Ciao, benvenuti alla scuola Tree Italian. Mema wakwaba edeba Tree Italian School yendwumedie yiso. Yade soa a yesua no classroom no eduru so ebiom. February ebi ehya ase omuguso a omusua de na May nso ye hye class foforo ase. Ye classes no eye miensa. Ye wo A1, ye wo A0, ye wo A2. A0, A1, A2. A0 no eye beginners class and ye de share addition ase eno ye foundation kra. Ebinim ho omoba A0 no wi a omonto aso. Na yes wo beji foundation ba wentimi ensi so. Eno nti bomodia ne tumeka betre wudin eye 18th of May na ye share dwumedie na ase. Enti so pese wo join A0 class na tumeka na bra be join. Ya na menko a nka yem se wo sha ase fi A0 na nka beboa wo de lay foundation no na fi A1 no so wo de ato aso nje say wo si wo dan no esi so anesa na fei aduwe no wo mfa nkotwe exams keke na wo remfi there bi wo de twa na wo pass no na afei eboa nso ema Italian kasa no so ekwa enimo Italian kasa mene wo nyina ye yahoho nti obi krom kasa no yentimi emfiti ase ye ka enempo wotia te se dia brofo tie nyani nyina na obetimi ate nanso obete dodo a obetimi de twetwetwa wo ho enye se wodi nante keke nemum wadwuma sem nso obenye adwuma pa menem nipa bebre a omo esua ade wo Italy ha se ya omo offices bi omo eye adwuma commune omo ye adwuma hospitals omo ye adwuma casa de reposo omo ye adwuma factories omo ye adwuma wo miamia bebre obi krom kasa de wantia wontimi emfa nye adwuma ebeso neni into Tumrika on the 18th of May. Na yebema discount of 25%. February no edian yema discount. And when it's a woba, nasa obe chia discount no. Any the age na nintemuso. The early birds no on benya discount of 25%. Se unchia no say we early bird nso a ye wan hu anhyehyɛ ya ye de eba ma o kai say adesua no e wo line so e wo online nti be bia wo bia no modern eno ane say wa join wo Zoom ye de link na ma wo a wo boso a na wo classroom ye won hyehyɛ ye bebre na obetimi afrɛ me e wo ye school number yi so 3288 990914 3288 990914 Ufra Maestra Jacqueline mejo so na yingina ya bomo na yesua ade abikura di te arrivederci e ci vediamo in classe. Bye bye.